Shalom, shalom, shalom. Onyankopon asumdwe ene wo entranda. Yahia mu bio ene Kristo din munti. Papa no ne wu ne ne wusori nti amaye adom foforo, amaye ahomodene. Odofo a utie me anopai. Enye nipa nyina na anya na se de me ne wo yanya no yi. Ye kasai obi da yare mpaso. Ye kasai yadeda obi e wo kete so ayi kwakosie no. Ye kasai obi e wo aban amane mu. Ye kasai obi e wo haw bi mu. By me no de Kristo no de ache ye kwa. Nye nipa nyina na anya no se de me ne wo yanya no yi. Nti wo kyerɛ sɛ papa no oguso edoye na wodoye ana ya ye ho asi ho se ye besom no ana ye de ye ho be ma no. Nti no nhyiranka papa no din da anopai me de asama ebro asam so ebro bio odofo a otie mi na de ne ameka no everyday bia no se wa wodo awurade no wodo no e wo kra no wade nyinam no wakoma mu enti no do a wodo Kristo no papa no ono so be de be do wo esan se wode wo ho na obi bia ye den ama no se wo be som papa no nti papa no so no owo ho bre ana wo ho tama ono so be den wo be hwehwe se wo so be tena asumtwe mu wate nti anopa yi be hwe onyame asemu bo modene na video na wo hwe no ana program a wo hwe bo modene se be hwe akopem se be de ebe wie eno na wo be te program na se na wanya ade papa ayede afri asemi mu nti anopa yi bo modene because chire bia me de ba ene no ano odin pa na unya bre etia odofo ebeboa wo na nyame ayede ashiraw do ma waye kese nti no anopai ade ame pese ye no. Brothers and sisters, in this morning I have a new topic I want to bring it for you, so try to hear it, try to follow my program, and then you are going to understand what I want to do in this morning, because I want God, the hand of God was coming in your life. I want God was coming to change your life. I want God's Spirit was coming upon your life. I want the Spirit of God will lead you for correct way. I want the Spirit of God will lead you to see the glory. And then tomorrow, and then you are going to win the heaven. And then you can go into heaven. In this morning, I bring quotations up. My topic I want to study in this morning is the spirit of divination. The spirit of divination. I don't know how do you understand it. But in this morning, the Lord Jesus Christ was going to let you to understand more about the spirit of divination. What happened our life? We are now, we can say that we are inside of the Spirit, or we are inside of the Holy Spirit, or the Holy Spirit has covered us, but we are not inside of the Spirit. But we can say that now we are following the spirit of divination. So in this morning, I want to open your mind. I want to open your spirit to understand that what we are following in this world, what we are following now, in this world we are now, but we know that there is some spirit in this world, people use it, and then we are serving that spirit, and then we say that we are serving God. It's not true that we are serving God. People, the men of God, we are trust them and then we are following them. We are know that there's a lot of people, they are use the spirit of divination. Are you understand me? So in this morning, God was going to teaching you and then to understand the word of God, the correct word of God. Maybe something happened in your life where you must to go, what do you want to find, where you want to understand. In this morning, you are going to understand a lot of things. So try to follow me and then to follow my quotations and then to understand the program. So God bless you to still bless you in life. Amen and amen. Anopai yeda Kristo ase. Say anopai Kristo. Enam na duma wa dom yen. Ni tumi a wodi ma yen. Na papa no oguso edome ne wo. Anopai the imagine so they said the spirit of divination. The spirit of divination. E die na enyama onipa se onipa beye. The spirit of divination no ye behwehwe asem mo no ye hunu se the spirit of divination no every yen akomhwefo bi no mo ana ahomhom ay abosomhom ne spirit ahodo a wo nipa de ne ho abata e wo wiase enebre mu
in the spirit of divination no eneno ebe kire ye ama yate asese ye kon endon ana yentina the spirit of divination mu na yanya nkwa ana na wa kire ye akwanya ye mfaso anopai awrade asam no ema ebema yate asese the spirit of divination no ye spirit bia ensese onipa hwehwe ewa abrabo mu ensese onipa hwehwe ne nhyɛbrɛ efiri mu esanse o hyebrɛ mfiri that magical spirit in mu ye wie so ye ba kyerɛkyerɛ honhom ahodoɔ the spirit ya wo ba ya bra bo so na wo hye ye nso ema ye nantifa wɔ ne mu ama ye hunu awrade akwan enti anopai odofo a wo hwɛ me atiefo a wo tie me onyame ema wo tie ase asundwen kan da Kristo asundwen kan da sɛ wo tie me wo nhyira wo na wo nya wo kɛseɛ me bɔ mpaye Kristo omra anopai na ometie asampa ye de ibra ne ma Kristo muaye na oma ntiase emra Kristo ma de honhom kronkron kasa anopai ewrade ma the Holy Spirit no enhye wa kuma mu ma the spirit of divination ayebeti anopai no ewrade Yesu Kristo omwa na oma ntiase na oma unye nhira e wa brabo mu amen pa yo the spirit of divination na me ka ho asemi odofo ye be hwe quotation bia ebe ma interpretation ebe ma ya ti no ma bi ase ewo asase a yeti sui na ye hunu se ye wo no ma bi a emfata se ye di ye ho beto so ye wo no ma bi a emfata se esese onipa hwehwe ye wo no ma bi a esese onipa anya abotre wo ho nanso onipa ani abotre osofo a wo hwe me anopai the spirit of divination no elidi yen more ene asofo ene asofo se obahwe nipa hyebremu na mom enye se obesesa onipa akọ onyankopon nkwaje ne mu amen ba wonipa ama ne ho kwan se asofo a wokura the spirit of divination honhoma ase onipa mbehwe se obenya nkonimudie ade a obeya onipa benya fa ahudie na ya gina di entino aya spirit a imparte no ma bima onipa beti de wo ya nasi no wakase ampa ifra awurade mu ena enne nipa no ya ye no ma bi e de ye ho ato no ma bi so ama enne no de ehia se ye behunu de atema bra boso na ya kan kyerem ba ye nhwehwe ba bi asem no firi aba na mom ye ya hwehwe jawni no na mbo ya ba hwehwe se baka se eye no kre ma bia fie ma bia kosua brother kwadwo me hunu se wo firi no ho na eba na wo firi ho no nipa bi sia wo na nipa ne ye wo se wo kan se oh na wo ni ho wo hunu nko ade ye no kre da bi enya ne nyina na ye no kre se wo hwe asem no na hunu se the spirit of divination no ye no kre se de wo hunu ye no ana de wo ka no aye no kre we na me pesa wo hwehwe ento ne be hwe book of Acts asomafo Acts 16:16 ya be hwe ye papa Paul asem bi to ye papa Paul afetie asem ne osi afina bi ayaresa afetie 16 na eba se yere ko asori no abawa bi a owo ekom honhom obe share ye nso na wode nkomhyem ema ni wura no mu enya ade bebree amen pa enne nkyerɛkyerɛ wo be ma wo understand in Christ because I want you to understand nyankopon a wo follow no in life me pasa unya ntiasie se nyame na wo follow no nyame no ye no kwarefo na papa no wo ho no ye wo there is some spirit wo in this world where they will lead asasi awo nipa eso amen pa enti no ye nipa no na ye be ma ye ho kwan ma sa no ma wanyina be di ye nso amen pa enti no onuadofo anopai no the spirit of divination no e di onipa so na Paul and Silas woriko onyame fie na oba bia na okura ahonhom a aye ekom honhom bosom amen pa
enti no abai wai asase e hyenkom ohunu Paul pe na wasase wose wo hye won so Bible na mayante ase na wo hye won mo ba na wo hye won nkom amen pa enti no to say o wasofo kwame me hunu say wo ye prophet me hunu say wo ye nyame nipa me hunu say wo ti say my God Satan wonu nim say wo ti say Satan enim wabra wa wotie wonim ne wotie bia ena me pesa be kiro anopai se emfa wo nkoma wo mu emfa ho de wo behu na kan fa wabra ba ho enti na ma ene wiase asore a ene ewo wiase ene yi ade ba ko ne se wotime sayare na wotime hyenkom nipa nyina bedi wachi obenya sika obersi dan akese obeto kas obeto nipa amempa obeto nipa because no ma mienu we the spirit of divination a honhoma elidi nipa ene honhoma ehye onipa so ma onipa hunu de asese woye e wo abrabo mu bio amen pa ahoma etisa no woye ahonhomo bia Satan edita chirama ama wo mu na wodi asi nipa so ma onipa na eden wo control mo amen pa na sa obai we ehye nkom wo hunu nipa hu asem de eda wo brabo so no wo hunu ka de eda wo brabo so so tiase bibia beba wo brabo so diara we de wo hunu na ntere so otimi ye hu bebe enti no na Bible no ma yeti asese na wo ye ema ni wura no mo ye de enya no ma bebre efri no ho amen ni wura no mo nya no mo papa efri ni mu enti no na wo gine di na wo do no wo penasem wo di na chi esanse wo di no mo papa eba fie di ebeba bia obehu naka nti won sa nipa we no na wo gine di nti no wo hia no wo sase ehye nkom se de ebe ya Paul no msusu behu no se ono su kura tumi wo hunu se me Paul me fira urade Kristo na Kristo mo ewo me so ena Kristo na fra me ena Kristo na me sei wa unim ena wo ka e kire me enti no dia na opesa o kire wo opesa wo bagina opesa wo gina dia na opesa wo di na chi the spirit of divination no say na we na djuma efa afetie Paul ye ono na wo di Paul ne yen achi etie mu se nipa yi ne onyankopon a o soro no nko a wo kire mu nkwaje no kwan hwe bayisem ebeba hwe bayisem hom na eti obadu mu no pesa wo kire Paul se nipa nyina ntie na mo hunu se Paul eye onyankopon nipa na Paul kura the spirit of heaven and the spirit of God who create the powerful spirit and the Holy Ghost, the Holy Spirit. Or no Paul now nipa nyinantie my God of heaven. The spirit of divination no one no ma woyo. Afei wo be kire no ma bia Paul be dey. Paul ada say the gidi be free. The woye no ho na dwene nyina be di the spirit of divination. Hear me. Ye wa asofo bebre ene no wodi wa ma wo ho kwan ama that spirit no e di wo so because obia no because obi wo ho no okura gift of teachings obi so kura the gift of prophecy obi so kura the gift of healing obi so kura gift of preaching obia the gift ekura no. Okay, now me hodu me fan say nyame adonti wa ma me prophecy wa ma me the healing spirit wa ma say e teaching e come home. But okay, obi hwa me we need that opportunity we na dwene nyina ne say me kwa hwehwe no by force say asese me to me hyenkom e ho na obenya the spirit of divination obekọ no obeka ne nyina kyerɛ me yo say me de obehyenkom obehunu nipa hyebre ho asɛm aka onipa susu be giatum because me timi kono nipa no hu hyebre ka na me nko heaven kra na what you say obofo how to say unqualified po say me asese me body di obofo unqualified the spirit of God say me bo
obofo die o me program because many ni taka because we cry the Holy Spirit, the Spirit of heaven nti on qualifies and come mo di na asembinti na mami bonidi amen pa nti no obofo kan say o kan sembi atefo mu ntie pa obofo kan say minnim ba bia awrade ti na menko hoda say awrade wo ho so ni ho minnim na mmom mi di mahindie wasase so na yedie no obedi no wasase so nti ni bia no de on be the spirit of divination no obeyusu no manyina wasase o sham kom na ibamu anu anu no so ti ase wo gi ne sika waji wodi amen pa nti no wa odi na chi no propese obesira wo na wo no ebe de be nante nti fa wadu nyina di nhia ne prophecy achi so ti ase nti no obesisa wadwene no ama wadu nyina de abeda ne so nti no na sa na abai wa yi a o de wo hye nkomi wo pese wo ye Paul amen pa nti no 18 emna woyi yen na bebre na eye Paul ahometie na wodane ne ho eka kire na eye Paul ahometie na wodane ne ho eka kire honhom no se me show Yesu Kristo di mu se free adi na free ne mu e don no ara mu o free adi amen pa na afeidie na spirit na eye oba na eyusu no edi ne ye adwuma no eguso hye Paul so sadie o ha Paul spirit be convince Paul na dwene o peso wo yi Paul free nyame asem no mu na Paul be di na chi na wotie no na eye Paul ahomtie na Paul di ni kase e ka se wo ahunhuma wo hyankom ehunu se be free awurade nyankopon na me de me ho bata awurade na opesa wo se sama dwene no me de nice ret Yesu Kristo di mu se e hyaw so se free ni mu na amum ho mara na spirit no tiatia mu de eto free ni pa mu na o te hye fom na to ase no na honhom no free ni mu egya no koye na wura no mu hunu se wa hye ade amen pa emma won konvi mwadini emma di panse samu tibia ana wabrabo fa onte Kristo so Kristo Yeshua fa onto no so ma bibianko sadia o start no kanne no a fa no sara enso hye ne mroso amen medikai ka sem bi sadia ekura me no mani so na me hwehwe de ebebro so afri obi ho na mum me hwehwe de papa no de bema me ka me baba akon aye friend kwadwa wo Brescia every day be otu no focus sem bi say daddy die nyankopon de ma ono ma wani nso obi ewo afidie so owo TV station na mum onya aduma ekura wia anka wawie but onya nti na ma wodi ne ho akodwen ne baabi na oye nsankyere ni se de be nipa ba gina di nti ma wadi nchi de okura no da na mse me ba amen pa odo fa utie mi de me ka de se mahwe ensesam yare ana ewu ana animgbase bi ana amane bi ato ede na beto wa obetu anamwa akọ ahonhoma waye abosom honhoma na suntum se okohwehwe ade bi afiri wo mo ho odofo mesrew fa ho ebata Kristo fa ho eto Kristo so onum koto na obetimi ayamo me no behwe asembi o Mika 5 verses 12 ye hwe asembi o ho no 12 no se na matwitwa won atamfo yawo afiri won nsam na wanya akomfo bio wanya akomfo bio okay ene wa sa spirit na te so na utisa no man di no man bi akikire wo ho na wo hye batakari ana furugu na wodi ahoma akikire wo ho na wodi no man bi akikire wo ho se de be ya nipa be so ena wo kan yi se enya me betwitwa ne ntamfo homa no mu afurufuri no ho na wafuri ne nkom no mu akasa me som nyame me nyame bi dabi mfa ho nto nyame bi so
fa ho to asafo Awurade Yesu Kristo so afi 15 no 13 na matwetwa wahenie ne wadum afri wo mu okay ana wakana na Paul ye no okay as 16 verses 18 na Paul ehye honhom na so na o me be hyew so ama honhom na ati wo mu udum ne muntamfo homa a odi ekyekere wo nan amen pa sedie ne honhom ma odi ahye wo so no me ba betutu afri ho ama wo ena wo kra aba Nyankopon mu amen pa ama wo ho aba wo so no wo Nyankopon enti no wo ye sofo ba nse eda wasene normal person na me ne wo kasai wo nya sofo sa wo ye hwan yi wo ye Kristo ba na wo de ade bia so wo ho ka wa hye wo nsa tumi ya tete wo ho no akande na ye de kan ma esai no konako kama ensai na twe wo free that spirit ni mu sa spirit no timi lead wo abrabo mu 14 na matutu wabosom po asra afri umu asora afri umu na masai won kuro entino Awurade asam no beden bebubu won nkonya na eti unipadua mu sesi ai wo komfo ne hono wa ma bibi amene because of marriage ukoba bi ye bisa spirit na dia show ama ene lelidi wo bra ba lelidi wo warwe elidi wo fie eno na ohwe no mamu e wo fie ho de eba ne de ekọ nyina unim ba me kan kire o se sa spirit no wo bra bo so emwa fa ho bata Kristo 15 na me de abufuo ne abufushew beto wure amanamai a watie me no eso enti no obi biara wotie sa spirit no obi biara de ne ho be bata sa honhom no sa obekoso na honhom no be di ni mu no omo na Awurade sa obeto omo so wure enti ma woni ene ho awiye bremu onipa a wo hyeme ene anopa yi mfa ho to the spirit of divination ho mfa ho to akonfo so mfa ho to magician so mfa ho to ade biara so fa ho to Yesu so onum koto na obetimi ajo onum koto na obetimi aboa the spirit of divination honhoma yade ya ho bata wo mo edidi wo na chi wo sunsum ne honam ani no moma yani enna ho na ya ntwe ho emfiri omo ho na Kristo ma no na yase afata ewo Onyankopon adom ne mu amen pa ye be hwe asem bi wo book of Jeremiah ye be hwe Jeremiah 10 verses 2 no ye be hwe asem bi wo hodomo Jeremiah 10 verse 2 afeti me start no nti osia tufia sam no ye Onyankopon nti asefo ne anyame no okay one no kopim 2 no osi Israel fie muntie asema Awurade ereka akyerem nti no Awurade kasa kyerem amu asafo ne mu Awurade kasa kyerem Kristofo nipa nyame abɔ wo ti Awurade asem na eba nkwa Awurade asem na fa ahudie wom osofo evangelist tie Awurade asem anopa yi wate elder Awurade asem wate anopa yi Kristo e kasa kyerem Awurade asem a wode ebra wo no waso eto ho na tie Awurade asem no na Awurade ma enkwa enye odia na Awurade ehwew na onye wo hu nsankyereni anopa yi afeti say Awurade sinie tie say Awurade Nyankopon kasa efa nie na tie munsia amanamai akwan ensia wiasefo akwan da sofo onyame ba ohima tie mi anopa yi ensia nipa biara anya hwe mesrew
fa hum bata di pa bi ne mo ma won fa won ko spirit ya eye wiase hum ma obeka se me chaw kwan bla ono de nani afra wo no kwan amempa osofo asama ebai ebe chiw ageme nyame masem na mom aye awrade na ode ma wo se sande ebe ya ye behunu nyame akwan na ya faso na awrade asesa ya brabo amempa the spirit of divination emfa ni panko ba biara ya nhwehwa nkwagia ma ya kra ene ne nkonimdi aye divination a part of ye na ye de ho to nyankopon so enye divination eye ahohoma wo wiase na what sham in the spirit ama ye ji wo mudi amempa fa awrade akwan ose munya den munsia amanamai akwan na munsuro osoro amempa munsuro osoro usuro osoro nyankopon sa awrade wo ho na nyamete asia ebeya wo se ukwa akoye spirit bi hu adwuma tie enani pa bebre obi yare aye kwa bisa very careful obi ewu aye kwa bisa very careful kwa bisa bia wo ba biara nipa no wati asia no wonum na esese wo ma ne ho kwan se obeji Kristo atum na wafa awrade akwan so de ebeba bia nyame be yi a kire amempa emfa ohun embata spirit say me ko abisa be very careful papa wabana bom bibisi sasi yara ye chi obi kwato prisma ye ko abisa be very careful life mu suro wate suro nyakopon wasofo suro elder suro nyakopon boni na wudi suro nyakopon dia woye no suro nkabrichire fo nipa wode ho abata no suro Yesu suro nyakopon suro se bibi wo ho suro se osuro bibi wo ho suro se de ugidi se asase wo nan we na beka fom no suro se osuro beka wo be very careful in your life ma wo kwan e ma wiase spirit be di so amen and amen tie ose nsanchirani na amanamai ni esuro won ose nsanchirani na amanamai esuro won emempa gwate awrade asem ensanchirani na nipa eyeden esuro amempa se bia be esofo mekasa na bibia sintentem I am angel okay mesebi obofo mitimi dan ewo mitimi dan kraman okay enu na nipa jiji enu na nipa suro sesi ameti afidie so na me begira afidie so na me de nipa bia gira na matrebe sa na wate agu atwefom na okekam aha enu de misuro ba yensuro a osoro yensuro awrade me de megidie na bibia be dan be follow nipa no be very careful papa nyambe bisaw de yeye no nyambe bisai endi zanchirani achi ena uko multi TV so ya wakandale bebre but obia nim ye woye no woso ena konfo a wo se konfo de babra to so se be ko mesaya sofo oko ekokom week na o se be sofo week physical enye se bia uko multi TV so kwa ko hunu no my friend who say I am pastor the same so na friend na pastor dia jimi sam kra no anya Kristo dino na moye no fio awrade Yesu dino obi ntimi mfa nka wanka obi nka da emempa ntimi mfa the body nka Jesus din nobody but what we are doing now no before no there are some great people they are coming before omba ye wenimo abrena so anya hwem free there is some great people omudi kan ba before but wokura spirit a wo from spirit and the spirit be near so all the satanic spirit they are running away all the evil spirit all the angelical spirit what the evil angels omunyina ko oni asase so before no there is some greatest people that have coming before wokura evil powers evil authority powers I will use before but all these people no when you can see them who obia you omunyina akọ
But what we are doing now, no, for me, no, I am be say. As I say, you show be something like how to say. I said social media na aye dem na aye few aye show action. Said the be ya nipa be hunu. So to say, essence onipa gimi enti Jimmy a enti nipa bu enti no na nipa se akotra. Wo ya so na say enye sabi obi ma. Wo ya so na say wa sore no enya sore kakraka nipa bebre ye kan brofo a obi amada. Na wo ko gina ho na wo koto ye da nyame ase o de obi ntieu emempa. To say me preach me can treat kasa ya me me brofo kura sisi obi ntieu because wo no asema wo kana ba wo na so omfa. O kwa ko gina babi na ye kan brofo na ye kan kura bia on de hu. Choti ase obeko Ghana sore mu esese ye kwatwi kasa no and I'm going, I'm coming, and a God, and I said, so the Ekano, Mammy Payfo, what did you want who? Amen. I didn't swim and translate my Obianti. You see, I can't bravo, or also a semi video when you put Wakatana say, you can't bravo, Brafuna, ye can in my minute. And so, number Sikana, now I say, and we are no Sikano. As I said, this year for one year about because then I say to me, and then you know what you say about the Sika. Amen. Ese say mo ye nida ho awie bremu ye bra ese say onipa sorry gina na o sorry gina na mo so say di ebe ye be nkonimu di ayeye dia ye ma the spirit of we are see me control nipa honhom we are see epese control nipa honhom we are see di yeso o ye de ye be ma Kristo ade yenso ne ekoso no mane mo hu nka se Kristo di ho nka se ade na wafa bible make me di aye de me pese sia. But nyamia samro de ntimi say no the word of God no and that so exists every day bia that so etiase ewurade asem no egusu e de eya tuma opa kwhye bible no o nshi nyankopon na wo nshi na sem no Moses di emtwira sam no free people no so baye no obaye no na nipa bi no eya the spirit of divination we are enti no bible chese wodi atwa asem no hwi won ho nyine ne so na atwa asem no bubu papa ye still no nyame san nwene foforo side di Moses hwi obi hwi ba Abraham ne hawo obi sori tia Christ amane hawo ni nyina ba betwam obi se bi de menji nyame ndi nyame bi wo ho a are you mad you think about say nyankono me free osoro abasase so abechia wana na wodi ne nsa aso onsam o ka say nyame bi me free ba bi aba say me ni awrade na me kakraka ni na me say let me tell you the day over share kra no no say awrade wo wagini wasase so amen pa asase na woti so no esese wo no say eyade bi na woti so no na enya odia mami watakura suro Jesus din konyini esuro nyankopon din na woni pa so suro nyankopon obre ebeba enne na wanya hode na obo enne na wo se bi tiawrade me ye de mepe ba obre beba amen pa ye the book of 1 Samuel 15:23 na yeti the spirit kwanya efaso ma onipa ayira free nyame akwan mu ma ye nya sa spirit wo yinum nyina die abrabo so because onipa ede ne ho ato sa no ma we sudodo ama enne yagira Kristo emfa nshin bio enne no odimi hu se honhoma action spirit enna ye use wiase tumi wiase honhom bi na ye use action me ye action me bom pai me tremensa na nipa nyina tetiagu fam that spirit no na nipa nyina use we sofo kra na untimi nya bia umbu ho so we sofo so ti ase odimi ye ade bia ebetime actino na yakase ne dinnie me din timi bia ko ba bia me ye ade bia wiase behunu na yakase me pasa kwame na me ye emfa enka hwi by ade a ehia Kristo ne se ye be flow na sem no na be tie no na ne bre papa mu no de eya odi an odi be ma wo 1 Samuel 15:23 no afi ye behwe agwe de hon konkron ba kire ye ewo ha
23 wɔse na atuate ɛte sɛ wakɔ abisa atuate ɛte sɛ wakɔ abisa so te aseɛ like obi a na dwene nyinaa ne sɛ me deɛ mɛkɔ abisa bi deɛ bɛsi ne so bia na dwene nyinaa ne sɛ mɛkɔ abisa before emempa na bo akora yare a gye sɛ ɔkɔ abisa adeɛ bia ebesi na bra boso bia gye sɛ mekɔ abisa wo deɛ wonyɛ bɔne da wo deɛ woyɛ no bɔne bia ntimi nsi wa bra boso me asɔfo no mentimi nya accident me asɔfo no memu me asɔfo no me yare hwe nkame aha wo yɛ kristoni no hwe nkawo hwe wo yɛ kristoni no hwe aba wa bra boso aha wɔn na ka kyerɛ wo onyame na yɛ asom no wote sadeɛ wote da na amane no bɛba nyame di kan yi kyerɛ onipa e wo de dai so mu wɔn yi am kyerɛ otimi fa e de fa ne sɔfo so amen pa by esese ohunu sɛ nkɔm hyɛ na nipa no de ma wo no efira awurade na efira awurade kwan bɛ na wo de behunu esese ohunu bible no mu nsɛm a waka yɛ was spirit of divination a honhom a wɔyɛ wiase nkɔm hyɛfoɔ a wo fira asase so be very careful afetu na asoɔden te sɛ amumuye ne ahonyini som amen pa ɔse te sɛ ahonyini som enti na amumuye ate sɛ ahonyini som amen pa amumuye ate sɛ ahonyini som pɛpɛpɛ asɛm wɔ yɛ me dedodo amumuye ate sɛ ahonyini som obi a amumuye aye ne de bia ate sɛ wɔsom honyini amen pa amumuye me pese me trawi me pese me yakase sene no me pese me die beti sei me pese me die na yesei every day bia obekwa bisa because eno na ode hwe na ware no so eno na ode hwe na brabo so eno na ode hwe na dwuma no so en akon odu kwanya gise okwa bisa se ode beko nyame nipa no nkyese o me sofo se o sofo no bia o hye nkom o hunu ade ewo nkom hye mu prophecy mu nyame mu na mom ode nyame asem na ya adwuma nyame asem no so no ebie nipa ni o sofo me koda sofo se yembo mpa be na nsabie na yehwe de nyame beka de nyame ayi a kire na wa kire de esese wo ye ana wo hunu bia na wa bompa ma so ekono ane de ne gidie ni mo okwa wo nduru na mom yiso okwa abisa na efa na me ko abisa na e ka chem se kwan na wo ko no bedura na che se me ko ba e ka chem se wo ko awunduru dia na che se omfulo so ti ase aha oni tam se be bompae oni tam se de ne ho be ma awurade amen pa nti ete se obi a wo ye amumuye ete se honyini osi esanse wapo awurade asem nti wono nso apowol efiri ahini no so amen and amen esanse wapo awurade nyankopon asem nti awurade nyankopon so apowol afiri na ahini no so enti odi enka nyame ahini no so bio amen pa esanse yapo nyame asem nti no awurade apo bishop obinumnom awurade apo wo mu a wote TV so a wo didi ko eto asame mane won ho no nyame apo won hwe won nkom sha wode ba nyame apo nipa binum awo Ghana amen pa enye se bia me kasa tie wo mo nya won nwuma wo ye no kire se nyame apo wo mo hwe ene owuso brampa no mo won nkom sha nyina ya ahini me ba be church the spirit a wo ye kingdom sa honhom na wo lidi wo mo ehye won nkom ye next year de ba next year me ba ba kire wo nyame amai that gift no sesei esese yetime kire nipa mo nipa tin nyame asem no ase amen ba enti wo hye nkom a enkom hye wo ba profit na wo de be ma ye amen pa enti no nkom hye na ba na nipa nyina de na gina to so finish station bi shipe o so bra pa hye nkom nipa suma se hye nkom eye the spirit of divination honhom na eye bosom honhom no na wode ye
Every awurade prophecy no ba wo de kokobo beba kokobo na eba no onu kwanya obefa so akasa no wa anya obi na beka kyerɛ nyame se min kan kyerɛ yo sɛ muma yenye ne sei yenye sei ade bi ba besi wo Ghana nti mesra mo obi a nyame ho kokoro ka kyerɛ sɛ yenye sei na prophecy a ba hu sɛ this year e ja hye beba won kan hye you are not saying nothing you are not nothing unya obi a amen pa unya obi a you are not a prophet you are not a pastor amen pa onipa ntia awurade asem ye pesa yesisaw so na unya the kingdom of heaven no yensisaw ma wontra wiase bio yesisaw na ye de wa ba bibi mu na wa ye soronkon e wo Kristo no bo mode na hye na nyame enhyiraw wapo won awurade na won awurade so adai apoa na wayi won afri won na kuma mu nti won ka nyame ho bio nti no se si ade nyame nim won nti no ene anopai awurade asem ebi woni Saul enye nyame dipa Saul nyame anonte no si ahenie no so na Saul efri awurade so na Saul ekọ abisa na awurade ayi Saul efri na ahenie no so awurade ka say me ufri machi na kọ abisa de a ma yiw afri ahenie no so na mekum afri me awurade nyankopɔ mu na mama wa mesai me di na wa metraba kɔ da so na wa metete me ma na awurade yi Saul afri ahenie no so na nyame ekum Saul na wasai kɔ abisa biu orofo be very careful. You have read Deuteronomy 18 verses 11. 11 no say nkabrechefo asaman frefo adutufo ne de obisa efunu amen de obisa ofunu obi wu a na wa me kai say dan every episode 2015 mu me kuram nipa bi mu obo abusiani wuye na mo ba me nchen say wo ba abisa na mbisa mo say na de na efrend abisa o mo say o pesa mo be bisa de ekum o mu nua ba no ena me bisa o mo say o mu nua ba no 2 years no was some Christ o mo say no de o mu ntime nkyere o ye Kristo ni na mbisa say na abisa na wo ba no say o be say asori ana obey den obesi pese mu no de ekum no keke omsi se mfa so bia de se gimi sem nipa no tiase no mo anhwehwe manan sakra nipa na wu awie no na mo ba abisa se hwan na kum no na me nkoka se ne ma me na kum no na nkokum na wo nyere den e gimi sem amen pa jeso amen pa ma me obra na wo bono be very careful asase na wo teso no so wo say obi dia nipa no tia asase so wan sema awurade wan nya awurade achi odi wo ho bata no ma bi wa wu awie no na wa so se yekọ abisa no de na obenya afiri ena wo ka no ha no eno na wo ka no ha no o se nkabrechirefo ne hwan no mo wo mu ni sankrofo ya wo de wo ho bata chamness how to say what to do no just no spirit no familiar spirit and home bia wo kura wo di boni o mo so wo frɛ efunu ebisa funu sɛ wo de sai ebi na the friend say odi fo kobra tawia no ye no so ti ate o mo na mo so mutumi frɛ saman beto aba wo Ghana amen pa nti o mo ne sankrofo saman frɛfo omo fresh saman woni awurade mu wonya sofo they are not a pastors metro ama what you say they are not the pastors omo nya nyankopon nkrofo wodi omo acha obagira twemo fro omo ho na wan kobro nsam jam ena me pese me bie wadene na kristofo hu omo ani bie na wo hu ade ye behwe asabi o Isaiah 19 verse 3 Isaiah 19 verse 3 afeti o se mizinim ho atebusem mizinim ho atebusem 3 no o se na mizinim fo honhom bisa ewo won emu bra na onyankopon nipa a yefra no Moses a onyame de puma bi ma Moses a onfa nko mizinim o hene no nchen na wodura se de abe ya obegina di nti no awurade de tumi bi ma no spirit bi ma no na
Israel for or the spirit be a man said in son be white or the one attack me yana the son of than whiter and then a calendar and you know who said because I didn't mind me almost as is out here has said you will never be what she miracles the word of God in the one G men of God in the one G heaven in the by their belief just only miracles. So again, as I the you must follow as I the spirit of miracle, not the chini panel of Christ. Amen. And to say when the calling of God no before I say ever be so no Nyamima the healing power prophecy Nyamima aya words na me preaching me nim kasa me twi kra me because me no tabia me kasa ati was africos na wo me no na twi kasa no kra eye de twi america kra no eye the gift of God the angels talking omoba me chen e ka kira me se won konkon say won kan kira me se me to bible me go school that dey na so making kan say de omunye Moses no sa na obeye me ampa Jeremiah ntumi kasa wo kasa e me kasa ampa and then me kasa that means the greatest normal nyame ye mo braba so e miracle every miracle so mo braba so defo amen pa entino as I said nyame the miracle ma Israel for who say nyame no who say ampa because what the miracle mu Egypt for kura spirit ya me ba be bubo bi no so na that spirit you know and no na wo use ebo is mizrim nti wo mo so didie nyina ko di ma bibesi wo mo so na wo frɛ wo nyame wo frɛ Abraham Nyankopɔn a me no ye som na ene ya ye gusu som ni obi se ye nyame ya som na ye Israel nyame nko a oh ye Israel nyame dia wo ye papa me som no so ti ase me nko som anto anyama me som sa Israel Nyankopɔn no o ye papa Nyankopɔn o ye papa onu na yi Israel se me de ho be ye me kuro na me de ho ye me kronkron bia esan se ho na de bode ye fo nyina firi ba na manfa mi hu kronkron ambedua sa man ni mu a sa ebendam sa man no so ma wiase nyina sa ntem nte awurade be pie ho e de epo bia hye wo ne trim sa de ebe ya wo benya abotre ama awurade nti no won say so ni nyina tre free Israel ade nti na mai free Israel e sa enam sa ade we so because nyame anya ne sa yi ebia e bi se ho na mete a onipa ntimi nsom nyame ene kura nyame enyi ne ho kire nipa kura no hwe nse muna nipa tete so sabe ka fra che papa bia onye bajomba edwini afifiri ne tim na boji se bi no wo Ghana say wo na mamba abro kire by 50 years ni I know that God is not there is no any God don't follow God you must to follow your way there is no God or kind of prophet udi bi nachi Abraham Moshe aba ne dinu bisan say e di ade na wansi san won fa moti adi anto ne di so da papa na wa ba papa pa emu ba bi wanya 70 years uni adwene sakra utremu nyina adwene nti adwene ni utremu papa pa emu a ba bi wa bo bra ko duru nyame aboa wo no wo se mafia de asa ma hunu sa nyame ni wo adi sua no timi kira sa nyame ni ho sakra wadwene na hunu sa nyame atiaso sakra wadwene na hunu sa Nyankopɔn na yeso no awurade beba awurade amapkora na me di pamba ko meto timi so bewu na ewuo na chi no o kra no hefa na ebeko me ma 2003 me ka se me ko koma e waka me wuye na me wuye no kuro na me koso no me ko shiai papa no na papa de ka kira me se me sere body for free na manka sha na badia me ko no ada se me ko hel na ka se oh awurade hu me mobo na fa awurade hu me mobo Yesu atre ne safro soro na metehwe fom na ode me ba back bi ma me sori ye kura no esebe sabe nyana be ginya be ndi because me papa ye ohini o mu fie abosom ne no ma na wosom wo hono mo so de ase ye kokum ye de aboa ko ye kokum na ma wona ase na ye bi age ye didi amen pa sa da na me digi edi se Nyankopɔn etiase na nyame wo nti wo ye panini na uni nyansa na unsua ade papa ebukwa mfaso bia bi so na wakofa na wakoyi quotations a ebe boa o ba aduru mutese quotation na me be yi sesi ayi everyday ebe boa wa na wayi na wakan se nyame ni ho wo be wu no se bibi tiase na wo hu se yes amen pa ya to so e wo ya se me no tere no
ɔse Misrim honhom bisafo honhom bisa wo wonimu omo bisa omo nipa wo bisa obi wu a wotimi bisa ade bisa ye bisa se ye nokra na nya nokre ɔse da bia anu anom di so amen pa wɔse anya na se ye kun wa ye beku amen pa ye se ye judi ye beji wadi se ye judi because omo na omo control afeti na wona gina tuo no so mahwete na wakɔ akobisa abosom honyini bosom hunu na nkabrekyerefo ne asaman frafo ne adunsifo ɛho antino bra Moses ba ye no ɛsese wo hunu ne Moses ba bɛyɛ antino de Moses ba ye biara mo so mo ayɛ bi Moses di ne pomato wo odi pomato wo by mom sadia be ebe hu se tumi bi buru tumi so no Moses epoma na me ne won pomade no Moses da ne Misiri nsuo moja omo so mo da ne moja e kira sa nyame dia no ye fake nyame dia no omo so tumi ye bidia ense se wo so nyame metimi ema obubuafo nante awonyini ma obubuafo nante a e de nsusu ye be na wo aha nti esaw gini ba bia do be ko on de odi na chi no neta no Bible be chere se otimi kasa otimi sorry o ejinifo ye be hu emempa nti sankrofo wo nyina no emfa ho mbata wo mu emfa ne hu ndi wo na chi wo ko abisa ko hu se etisei ba ye de ye nko abisa ye de se be twe papa no na wo nyina bi mu asema kire na ye hu na asem no na ya nante e wo so amempa ene ku follow me program a ebe boa pa ebe kire no ma bi ama wati Kristo som na wo som no ase na wo hu onyankopon akwan yi na be Galatians no mu Galatians 5:20 no Galatians 5:20 e be hwe asem bi wo ho no mo Galatians 5:20 Galatians 5:20 no afei tie o se abosom som ne aduto otan okayo ahonya abufuo aprepre kunsum mpaipai mu amen sankrofo wo nyina no ma wo yemie won se obinim ni obofo won se omonka o subra mpade obinim won se omonka omo sankrofo wo won se omonka pasa Ben Kobi won obofo se won omo amaka buruku ne aburuka ne omo amaka ni nyina won se omonka won se omonkuta omo odifo ko brete wi anamo se omonka ono mayeko sankrofo woni nyina spirit night omumu no bia kire ne sha ne bobre ne shabre me so chene wo me yakase ase no mabobra ma yakase me dia sesia de woja me kura mbetu afa wie mu amepa wona ese so yakafo anya omo osofo brother sister onua o hyiamia onyame ama me brasa me nka ase wan kira wo no wona ese so tie ase no wasopa mu na o sacrifice sa no ma we nyina na wa mfa wo ankodi wo na chi na o kra no akopie osoro ahini ene mu bi awrade dododo Kristo wonti na ma Kristo ma ya brei ya jaje ye ne wote computer so se obesende obehwe program so obeye bibia to afidie so ono so bre adenti no ma wo bre because of you oye nyame adwuma wo bre because of you on pese wo di wo nko bata sankrofo we embra yedie empre no ma wo ekoso sankrofo we wototo Ferrari wototo Range Rover wototo Range Rover kra de kra ye mubio ye wakasa ye ba sesia aye friend dia aye Holland ni ene na omototo billion to billions euros ene omo friend so ene omo ka jet plane jet ene na ye toto emeba sesia ye ba be challenges about the jet honyini afa wiase honyini asori bia obekomo biara na honyini ehye ho ene ye obi start akoto asori no ye honyini ehye inside amempa. Be very careful in your life. And for life no enjoku. Ma wani enna ho. Awie ye bra no adu. Na nyame ama ya me no ayira amfiri na nimu. Na de waka afa me no ye ho no na abamu. Adisem
Revelation 9. Revelation 9 verse 21. You may hear something or Revelation 9 verse 21. Is it now? One sakra one abune. I'm free one awudie ne one adutuo ne one adwamai bone one krono ne ho. Amen pa. One sakra free swa. Obre no adu awie. De wokoji adu a wode asore no. Juma wodi no wotime to obi aduro sofo bi meka ma me bi okobi asore wo kumase asore bi ben no wo to mami aduro mama mi nka oyawu ni nyina so no sofo mami ana wo sofo yi wo nya very powerful nyame mu a ene tambia wo inu ma na ebeba wo to ana wo fuma ye to a ebe kam me a meti hayi wo to ma enya me hwe because Kristo ni meti ni mu na mesuro papa no mesuro nti no unsuro no na wo ya me bone a ebesan ba wara so amen pa nti saa na obi ba ya o sister o tie me brother o tie me obi pesa wo di ubone bi aware bi ho obi pesa wo di ubone be ma bi aka wo ba be waro na wo pesa wo sesam o pesa wo sesam be ma na dwene na wo pesa wo sesam wo ba na dwene na wo pesa wo sesam ni pa wo ba be bo abrabom abe fa wo aba abrochiro no ba onyankopon be dey nyame ho kokoro be twia ne ka obema body na wo ye no be return back unto him. Obi pesa wo paja abrabom obi pesa wo di ubone but God was paying him back. Nyame be twia ne ka back. Asofo no wo ba adwaman adutuo na wo honyini awo asafo ne mu a wo de wosom no. Na wo mfiri wo ne awudie ne mu da. Adwaman bo na wo bo bi he wo yiri kode nchen ya o ne beda. Amen pa. Cancel na on na da. Oba hwe na onyim. Amen pa. Oba no ntimi wo. Oba ne nchen se oba be cancel na wa cancel no flat. Oba oyim be kono na wa nyim. Sa wo se onyim. Ontimi nya eba. Entino be very careful. Ma wani enda ho. Na sa sofo a what is anu? Won sakra won adwene o. Woni adwene sakra da. Na wa dwene sa sofo no be sakra mo wo akọ heaven. Udi na chia obetra ne mu akowu mu sika na wo yenti wo dada wo sheda planning bi do ne wo be kasa me de ka be ma no be kasa ka kas na ye bi ahyeche no hu obi ka da me na yetwa no hu se sa ka ne bi ekura no be very careful. That is the planning ye djuma ho planning na wo ye no ma wani nda ho ye be hwe Revelation ho no bio 18 verse 23 18 verse 23 Ose na kanea hai ne nchirem ewo emu bio me irudi ne bio na kanea hai ere nshere emu bio entino wama onyame sibire na babia asesa nyame betra no wama nyame afri dadu biaye ni mu ntino kanea no ntimi nsi ne sibra bio makobo somso mahunu awrade na makoje honyini sofo wodi abesi asoro ni mo awrade ntimi nwura sa dan ni mu uya hia nyame ma wo nchen bio wote se bona oye bola osofo sister honyini na wokoje ye no tumi akoje ye de ware tweme ma adwene mami watatu tumi a ekura no Kristo ntimi ma omu bio because darkness spirit no e wo mu awrade mbem because all the need kaka. Be very careful. Tie awrade asem o se efri se o se na worin ti ayifuro kuno ni ayifuro ni won emu bio entino onti Yesu nka na Yesu ma ofie o ma nchen nyame nsoma abofo ma ofie sabe wo soma ba Mary o soma ba Zakaria nchen hunu bi wa brabo there's no any visit from heaven. There's no blessing from heaven. There's no nothing in your life. You can't compare nothing good in your life, but every day nobody will say evil things was coming to follow your life. Amen pa. Ayi furokuru ne Yesu wa ma nchen na won chiaw na won sraw na won nya o hwe wo de wadan awudi ni osofo wa brabo no adane sum
ene Kristo wode no me ama da afeti asi efri se wodwa before your asase so nipa kese entino asoro dan mu yedija nsio wayiri uko Kumasi market Accra market ene wiase market abayi sunsum fina ho bone na wodi didwa wokogigi sade abayi obekore na shop nipa hemuma sa nkrofo nyina wo hunu Christ woda bra boso kopem te obewu ewurade mvesitew na onye hwi wa bra boso na wa bra bode ebeka sa amen na sa nkrofo esu so se omo na yedai omo san ye nipa kese omo na omo ye nipa kese wo asase so na yedi ye ho akobata bo se de be yeso ye be kese ya te se despite o TV despite ye wo ha owoi entino nipa bebre de ho for despite so fira urade so fira urade unni entino o so pese o ye yie me de me ho akobata kwa kumanu sanse o ye famous entisa de be so be famous he ma woni na ho ate unni kwa ye wo fa so abone fo na bia wa fo bibi na mbom asam na mereka amen pa na wadi tuo ni adada amanaman nyina entino sa enkrofo yinumu enkrofo bia watoto ndro ne shop no ohun se odi no kwasan se Kristo no mafa na oto aduro se de be ya ubewu ana bibi beto na wajai afiri ho ana wotu afiri ho na ne shop na yekese amepa na nasoro no betima koso nti asori bi wo mantem ho na se ha na obetima condemn no untimi condemn nyame asafo da mesi untimi condemn onyankopon asafo toti asie obetima condemn brabe condemn King of Judah ministry na yenhwe brabe condemn House of Grace na yenhwe nyankopon tumi kasa woni hwan isa obe condemn no sofo o pese asori a mantam ni nyina gu na wo de no koso ene masai Pentecost masai presby asori a nyame ede aba ankane no a ye nyina ye sonsom na ye di atwire no ene no asori ni nyina sei Roman ba ye na ntesa ene Roman ekot asori Pentecost ampanyimfo nyina dwene ede sa dwene sika ede atade normal kese ye tua ne ka 100 million element sika ede ene ya yira ene ye ndumu ba bia enko bio wonti na manyame amayete King of Judah ministry be very careful na kwe ho efiri omo ho na nyame enhyirawo adisam ho no Revelation 21 verses 8 no ene me pese mesai me break to abi ma verse 8 no 21 verses 8 osina ahufo ne won a won yawo enni ni nachiwadefo ni awudifo ni adwamanfo ni adutufo ni abosomsomfo ni atrofo nyina benya won chefa o otadie a ejane sofi dere emuno eno na awumpre no yebehunu sa doma wenyina sa nkrofo ye sa doma wenyina sa breni mu no na yebehunu sa atrofo awudifo wona yedi yengidi akodua wo mu sofu no na kwagi aduro no awode ya asori ya miracle awudi nachi obeka sa media min koji bi media min kan o ka wo mu hu odi wu kodi nachi no nkoa no o ka obeka sa na media mahunu sofu kwa me start kakrai kina obeka kese ntimi mfiri nachi ana man wadwene mumbie ene preaching na me preaching watchina preaching no besisa na odi be ru se pastor kwa me asisa preaching no me preaching for holiness na me preaching ever ayedie kwa yo be fa so obeware kwa yo be fa so obenya sika kwa yo be fa ese hu no se pastor kwa me aiden afri nyame mu enya no nkwa obi betima preaching correctly said pastor Christ no preaching no obeka se efri awurade said TV Joshua no preaching no obeka se efri awurade. Be very careful. Be Bible no na sua na me ntimi redeem nim we me di kura me ntimi kenkan na so me di awrade asem na chino obi ma dwene mate ase ntimi mfa me nko ba bi foforo amen pa. Revelation 22
verses 15 na Revelation no. Revelation 22 verses 15 afeti wose na krono akire na okraman ne odutufo ne ngamanfo ne awudifo ne abosomsomfo ne won a wope atoro na wodi nyina wo wodi nyina ewo amen pa heaven no wonkom wodi be hunu kaina ona ensi ho wo be say heaven na wodo mano na ochi wutuemu wo say pasa kwame nam ha na me enjoy na wo hunu me na wo sira sa awurade ka won fa mra wontimi ma ho wodi wonachi akoyira wo be ko otadini mu wo be hye sa heaven no asore papa ni di papa no akire no nipa bodefo bi ni mo edi akire awoye woni nnwuma te se ye de no pepepe awurade ntua wo kawate mami nyame ntua wo ka se odi honyini ware boni na wodi no nyame betua wo kawate sakrawadwe no brothers sisters sakrawadwe ne abrabo nti wakogi honyini wakogi adeboni obi adwuma na meka brother member baako waye nika obi soso aye bi obese wasane de no na de no koso we krom nyame ntua wo ka nyame be dome wo boni na wodi nti obi a ware wafa ho ben gise wo kokum nipa gise wo sei nipa wo ko sei na ware wo sei aware no wia de no benya frim you must go nyanya ko pombe be de betua wo kapa na wo boni wodi ye be ko Hosea na yako ye last quotation na ye Hosea no mami Hosea 4 verse 12. Hosea 4 verses 12. 4 verses 12. Afeti. O se me mai bisa won me rodini biu. Me mai bisa won dua ho ade. Won dua ho ade. Na won poma kan asem akire won okay wahum endino o my Ghana eneno ye pese ye unu Ghana ni simbra se de Ghana besi akoso dia gisa ye kwa bisa answer na ye unu se de Ghana besi betima sisi so ye be wura 2020 ye nim se de Ghana be ye mmisa urade ye be ma wona wokura poma de ye direction Chira said next year we never see no be shan come TV so amaye abusuya no gisa ye kwa na yakɔhwe akire adutufo ne ahomofin na ya bisa wen abrabo ye hyebre afri won nchen enye sakrawadwene hwembe Yesu ma epoma endareto emma honyini endareto ma yemfa enye ade bi enkyerɛw na mumfa ho bata Kristo ho amen pa wase every say odwamai mu honhom ada won odwamai honhom ye dai ada won amen pa ni obesha kom no odwamai a shiri say tokum wa bura odwamai sa ohunu de wonye a shawo fo wo ho dum nyina nim no amen pa sorti ase adwamai honhom no spirit ya no so anu ode pa etimi convince nipa etimi di nipa wura ade bi because adwamai honhom aye criminal spirit adwamai honhom timi ma ukoye killer adwamai honhom timi ma ukobokro no because one sika because se minya sika na mi toka ene ye wo get there sa ukoware no na se unika ono ware wo ukoware no na se bia no ma bi ni wo ho no mu ni dan o sisi ohu yie ompew nti no eya jamai to me emeba ono ompew sauti ase se do ti biara se o ti sei na se wo no onye obi a otimi ka brofo otimi life bi unimu onno mensa onfa draw anya de se obedi wachi amen pa because adwamai honhom no e de no ma bebreba adwamai honhom ro mo kwa koja duro ato asafo ne mu eno ane adwamai honhom no
obeba adwaman na asafo no koso so what ase afetie o se adwaman na mubisa ase awade okay enti no yade bia yebisa biara no yebisa no onyankopom na mum yebisa no Satan Exodus na yawie Exodus onyame ho kronkron be kyerɛkyerɛ wo anopai pa Exodus 7 verse 11 Exodus 7 verse 11 Exodus 7 verse 11 Ose Aaron pomano yebetie asama ekos na Pharaoh nso efre nyansafo na Pharaoh nso frefre anyansafo ni ntamfayifo ebaye na Misrim akonfo ni nso ede won asubua asumusem ehye Sahara entino onyame frɛ Pharaoh onyame frɛ Moses Aaron ode pomana manu Aaron de pomana to wo eda na ewo ohene no so frɛ ntamfayifo memfa sɛ ade bi su ye bo bi dua ade bi su ye de wo kwa koyi afri ne so ye wa konfo frɛ o so ma mo so be o mo de nti nyame se menu sa da etie obi abaye ne de ma yehunu de ye nokore yehunu de ye gyaneu na yafa ahunu se ampa ye nokore na brenu dua na ebehunu de ye den ye nokore na nyame abudi paten Exodus 8 verse 7 Exodus 8 verse 7 wose na akonfo no de won asumsem no eyo Sahara ama mponkyere efro ebae Misrim asase eso entino omutusu ye omudio ema nyame ma mponkyere eye de efro ba Misrim asase so be very careful you be very careful na be very careful the obey was asase so bia Exodus 9 the last quotation Exodus 9 verse 11 9 verses 11 Osina mpompo no nti akonfo no antumi anyi wonderful remember and asem no eyo jatu very powerful wa opese otie na ena nyame ye ho nsankyere no obeye wose mponkyere nyame ma mpompo ebubo akonfo no onkonfo na woyi woka asumusam ni no ma ekyere Pharaoh no na afede obehu ba ko ne mpompo no ne kakrakate sesei afede ba ko je se na wontimi continue enya de enye wona adwuma biu na afede wa direct no e wo da ba bi foforo emempa mpompo na bubo wo mu mako afede na wo hunu de wanya wo ho wontimi control wo ho awurade be ma mpompo bubo watamfo anopai mpompo ba be bubo asofo a wogire wani ma wodi tro kire wo no nyame be ma mpompo akese be hunu won na wotwe mu de wo se wa wadwe no de wo so de gira awo no so no apompo akese obeka nanum asam ene wo Jesus di mu afeki na mpompo no nti akonfo no antumi anyina Moses animu efrise na mpompo no asisi akonfo ne Misrimfo nyina so hey asam no aye hyiwdodo de opesa wo story kire Nyankopon animu no mpompo beba wo so mesebo nkan kire Abraham Moshe mpompo akese ba bebobɔ no papa ya na boje sebi o se wa betra bro kire 50 years no o se wa ye nhwemu agu se nyame ni ho no mon kan kire no se empompo
ne okasa wo ye bishop no de okasa wo ye bishop no angel no de okasa wo ye obofo no me se mo kan kire omo empompo akese ebabubo wo mo akonfo no agrada akonfo agrada no mo me se nyame bema mpompo akese be de betutie si omo so ne ode ko bosom so no ontwen na katua no ba brother sister wo de akọ abosom so wo dite wo brabo mo bompa yes ahwimba. But let me tell you in this morning, something was going to happen unto your enemies in this morning. Nyame be mato mi na ko won so ama won entimi control won ho bio. Nyame nipa o soma wade ye by nipa bi mo soro tiaw. Me papa ato ye wasofo wo soro tiaw na poli abonte so, but nyame be ma apompa be bubo wo mo na wotwe mu na wontimi control wo ho. Mese me pasa kwame wa obesori atia me no nyame be ma wo ha be ma so ntimi control ho me fie mo kan kire mabusuafo de wo sori tia masafo mabrabo no mpompo be bubo agu no so anopai ntimi control ho ha brother sister wo tie me mpompo be watamfo so anopai na nyame ma watamfo ntimi control ho bio ba me ka tro se watamfo ntimi control ho bio twafo no se na awrade prim fail akoma na wotie won sade awrade aka akere Moses no amen ba and amen afedie odofo otie me de basam ye ba wie na me be church spirit no edin na me de basam asi hayara na afedie na wontimi control won ho bio na afedie nyame be share Pharaoh so ma Pharaoh etie won na Pharaoh eya sade awrade kan ye sade ana watamfo no betie sade waka na waye sede upe na nyame ahira wo nyame bedi wachi na awurade akayo na wama watamfo nhihye de nyina anya kwa nyame ma watamfo ntimi wo de wahihye ne de wapran ne nyina beye kwa na nyame be pagyawo waye wo kese de nyame aka no eno na bebam enye de atamfo aka nyame be hira wo you know spirit ya me pasa me kan hum asem e wo ha so yan ye wo hum bia e fro no weekend WICCAN nti no obetumi ahwe no ho no omo ya honhom bia omo ya okot oyi ono so kura spirita etese ono so no omo som te say yesum ya omo som te de yesum ya that spirit no omo ya very bad spirit omo ka that preaching nyina omo ka ho bi omo so mo yede omo ditia ya was spirit bi so every doren omo so no omo ya honhom bia aye star so ti ase omo so no in the spirit no omo kura omo na memfa se yakoto omo na muslim for you so no mum omo so no omo ya that kind of that people no omo so no spirit omo ya honhom fi pa omo nye ya wo honhom bia ye fra no pagan no ono so ne juma wodi no omo so o te se awia ya som no eno na muslim for no ekoto omo no won se pagan no kra no muslim for a christian roman for timi brebi ba omo ko hye enua se wo hye amanyankopon den no ya omo ya that kind of that spirit nipa bebre so omo eno mo asori mo ena ye was spirit bia for no estragas enti no omo so no the same thing omo ya honhom bonne a omo so omo ya wizard into no omo so no omo ya boyfo tumi omo so omo den omo kutia yen abrabada ena ye wo bi so ye for no zodiac into omo so the same thing omo so omo ya bad spirit ena ye wo horoscopes ena ye wo rebellion honhom ye for no rebellion omo so no ye bewura mu bebre bia wo ha na e obete honhom no me dai me so dai se ya bometuo a spirit of rebellion omo attack in the spiritual the was spiritual so ever no hopotos omo so no omo spirit no bi omo so omo bad spirit nti no hwe hu ye omo ye spirit ena ye was spirit so ever no dragons omo so no apontes no so ye spirit bi a unom nbone koke ni no ma bi a enye this spirit we no nyina no emwa ye nipadua nti no ena ye was spirit of magic nti no sa spirit we no nyina no omo ye spirit bi a wo hayen so fofo bebre so akogege e de ahihye asafo no ase
ama nipa edi akyire spirit bi a me body wa ha say we can me spirit kire wo no because me no me nyade wo brofo ntino omo ya spirit bi a omuma binum ayedie so ti ase omuma ayedie okot ayedie and at the same thing omo te say drugging no no so DRUID ntino that spirit no so no eno emma bia companies a omo bia nuane ho companies a no mo bebre wo ho no mo ye kodidi omo nyina ye sa no mo no bi omo ka ho bi omo no ma na omo yusu ede ye ntino wo ha ma woni nda ho na fa Kristo yiye na fa Kristo nante Jesus Christ no oye ba kope onyamienu nse obre e wo wiase ade biara mu nse obre e wo sofu bia ye die ho wate ono pre ye die ma ne kra o pre ye die ma na busua o pre ye die ma wara na mo no ara o pre ye die ama ne ho ntino wono prema wo ho na prema wo kra daachi e wo osoro mesra wate na me nhyira wo se wati awrade asem na wafa ene awrade asem a wafa yi eba boa pi o wo sofu bi nchen na wo no se sofu no enya atwen ho firi ho sua asem no wonte asem na se dem a ye preach no wote ye wo uko TV so yo papa fo wo FM so papa fo ene social media yi wo beti nipa bebre ntino wo hwe no wo beti ase sofu no ye papa anya obi ne papa so firi nanamu nya hwihwanimu e wa brabo mu nya hwihwanimu nyamesum mu bra wo ase wade nyina mu mfa wo matabata sa ahonhoma e honyini ye yesom e wo fie de de yesom nkasa awrade ni ho bosom na wa hunu nti bosom na ye boa nti e boa no nti e de wo bekwa wiye de honyini na eda ho ensore entimi nko ba bia na wo de ujidi akohyem nti nyame ya miracle ba kwa na ono so aye bi no emfa nkoduru ba bia enhwe de wo ye na wakasa ono so aye bi nti medi na chi na de ne ye ntantami bi sa awrade a onye ntem nti wo awrade ye ntem nti no wo kwa kwasa wo hu nti wo hu nti no ma wani nda ho odofo otiemi Kristo dog na opewasem nti na ma wawu ama wo papa no opewasem wate osofu nyame hira wate se wanya bre ahwe awrade asem odofo a wo hwe me mama sister odofo hima nyame hira wate se wanya bre ati awrade asem na wate na wate masem na se nyame hira wate. God bless you babia wo biara. God bless you ne wo beye biara e wo Kristo mu nyame enka wo ho na wo mpaja osoronko ene bia wo hwe masem wieye wanya adwene sakra bi wo ho se esese wo de ho to Kristo so ubetima paja onsa ma wakase madimachi se owura Yesu bodin me ene da me de me kra ne me honhom mabo afore amawo familia de wara ope efri ene ekoboa me na me ndi wachi boa me na me nsomo boa me na me ntimi enye de ope ma me fa me pe enye de me pe bio owura Yesu kae me na fa me boni nyina kya me yime fri boni mu na mame honte ema wo awrade Yesu Kristo na twere me din e won kwa nguma mu na yi me din efri hell nguma ne mu meda wase se watie me meda wase wagi atum se oba ne me meda wase se wagi atum se me nsomo meda wase se wa nhwe me boni na wache me meda wase wadumenti amen wo ka wo yi awrade ajo wate odofo nyame nhira wo na onye okese ba bia wo biara a wo hwe me masafu di ne King of Judah ministry wa sekwa opese wo ho na opese okobia wo frɛ ana numbers no ye WhatsApp wo fra wo sabe kame wo ma me message voice message metio bia wo frɛ me mantima mfa bia na me wo foforo so wo ma voice message me da be ma wo answer later nti no odofo King of Judah ministry awrade yi no awie brem so ye nkyerɛkyerɛ nsɛm mu na ennam asafo yi so na nyame nge ne mba bia wo so da ye bi wo nti da ye na se frɛ me number no was Europe number no frɛ wo frɛ ma me na wo bekasa wate bia wo ha obi mu wa ya ntimi nsovo nipa bebre di ho adanse bebre frɛ me mu di adanse nyame efa me so agi nipa bebre kwa ha obi da so wa ya wanante asofo so abre wa ko hospital abre me pese wo frɛ me na nyame be fa me so ayama nye se bia me ka cho se be ba afore ma me afore no ntimi nyame hwe wa no mete ya no timi hu se nyame aye me yie sabio enya ka nko na wo beto do wakase nyame ahyira me na dan nyame ahyira me ankasara nyame ahyira me ntino me no me hwe obi die ntino dia awrade be mam bia aye me dia to frɛ me a nyame be fa me so ayi wo hawo no afiro so wate ono ntimi mfiri baabi nyame mfiri osoro emma
mbe kasa nkyerɛ na mmom obefa ne nkurofo so akasa kyerɛ nti no nyame nhyira pa nti kingdom leader ministry we brɛ nyame pɛsɛ o hyira ne mba asafo yi sɛ de America no ye pɛsɛ yesi asafo no ne tire nan kasa wo sɛ pa kɛseɛ pa na ye hia nipa mmoa sɛ de bɛya asafo ye besi bia awurade aka ne ntam sɛ o mmoa kakra wo de bɛba no na ɛbɛfa so ama asafo na si wamfa mma ɛboa nti no nka anya me fa sɛ medina la yisu aka sɛ ya mmoa ma yensi nyame fie nipa ba ko ntumi nsi nyame fie ba menim sɛ ɛyɛ nipa dom na yɛbɛyɛ no ba ko yɛtuma si bia wo de sɛ wo bɛboa kɛkɛ bia asafo no metram nti no na ma mede number si agusu yi wo frɛ me a MTN number no ɛyɛ mobile money wo pɛ sɛ wo sende medini ɛyɛ Beni Kwame Philippo nti no Kwame no ɛyɛ another ɛyɛ KOUAME ɛno no ɛyɛ Kwame ɛyɛ French mu nti no ɛno ɛnyɛ Ghana sɛ de ɛyɛ spell no English mu no ɛna Bini no so ɛyɛ BINI ɛna Philippo no so no the same thing ɛyɛ PHILIPPE Philip nti no ɛne na wo screen no so no wo pɛ sɛ wo send mobile money wo Europe sɛ bia wo pɛ sɛ wo send mobile money ana bibi na wo pɛ sɛ wo de boa ye wo frɛ me ama me message na ka je pastor me pɛ sɛ me boa me so me obibi ka egu abrabɔ so me so meka me srew ma enka wakoma ma wo kwan sɛ ebeka wakoma na nyame ho konkron wo bɛfa ye so ahyira wo so wate me srew nyame de wo bɛnya bia no enwiwe ho wonim sɛ wo bɛdwene ho de a ɛmo anye jai enye bi de ye nyame de gidie na ye na nyame ahyira ye ti nyame bɛhyira wo de wo bɛyɛ aboa king of Judah ministry ye say ye instrument wo pɛ sɛ wo boa ye to organ ma ye wo pɛ sɛ wo to guitar wo pɛ sɛ wo to speakers wo pɛ sɛ wo to bia to boa ye frame pastor me here container manya organ bi me pɛ sɛ me de ko fie ma wo pastor ma to instrument ayebo me pɛ sɛ me de ko ma wo organ konka bibia me sro ma boa ye na asafo yi entintim me no sɛ de obeye bia udi ba kyerɛ wo heaven wate sɛ de awurade aka no ntam afrɛ me na me nim hwe na wa frɛ me no saa na awurade bɛka wo ntam atwerɛ odi wo paradise wo heaven ho nyame bɛhyira wo na wayɛ okasiɛ nti no House of Grace ewo Napoli House of Grace ewo biwa Ghana House of Grace ebi wo Malta nti no uhia sɛ wo bɛkɔ bia wo frɛ me line na mɛkyerɛ kwan a bɛfa so na wakɔ bi wo Napoli na wo frɛ me wo Malta ba bia wo hwɛ me bia mɛkyerɛ ba bia wo the other ano ɛyɛ papa number 1 nyame ho konkro ahyira papa no pa ɔyɛ papa ato Faustus ono ne yire nyame ahyira wo papa wo Napoli nti no omo na moda House of Grace ano nyame ede omo yɛ adwuma papa nyame hyira wo sɛ de odi mpai bɔ ne ayi etam so machi no nyame ho konkron enka obia ho nyame edi wachi ba bia wo bia o hye me ha obia wo mu awrade nyi mfiri mu ba bia wakodi deep awuntimi mpie no nyame nsan kam na ofiri mu so fu bia odi na chi amfata no nyame entwo mfiri ho nyame enyu mfiri me de basema ba wie me che obiara nyame ho konkron enka ho no hye wa de menti amen.